ano na ɔyɛ den ɔyɛ n'adwuma saa ne aduro ɛyɛ n'adwuma baabosom deɛ wokɔ sama ne obi ma no so nkuku nipa na ɔmudi asɛm nti obɛhwehwɛ mu ansa na ɔbɛyɛ a wayɛ nti abatupe ɛne agbalagba tumi ne deɛ a mesrɛ wo ɛno no oni asɛm obisa ama sɛ ɔbɛkyerɛ wo mu because no ɔto bi paa ɛna ɔyɛ ɔbɛto sisi yɛ ai nti no yɛwɔ tupe ɛno no yɛ aduro ɛne agbalagba no mu no wɔn no sɛ wɔkra anyɛ den obi bɛkum sisi yɛ o wɔkra anyɛ den adɔ hwɛ ewiase na yɛwɔ mu no ewiase na yɛwɔ mu no ewiase na yɛwɔ mu no udi agorɔ na wɔkra anyɛ den adeɛ a obi di bɛyɛ wo no enti no yɛwɔ aduro ɛne yɛwɔ boso ɔmo nyɛ adeɛ baako so